na yesisi Yo. na so much je ni ba bia so na nchira ahen twuma so chieftaincy bill Mentihani every parliament here chieftaincy mo bra abo so mo wo mo ameyi mo boy obi ntimi mekanchi as a jazaya statutory creation ti hono mo niji ho Jump. Your constitution and I'm here. Together with the traditional councils as established by customary law and use is hereby guaranteed. Our constitution. Yeah. What just the council of state or whom I know done into my to a gunana or running a mumpa. Jump. When the referee was as a what do men more than any run? That's too many. Yeah. Asanteman that Yeah. To pay you one by a bedroom and need to be what the Mabio media met the Sahako. I could try to why I know it's a way in America chances when Yaya. See you, Nara. We have to get this one. No, that who you will be of that. But I don't know. Now, the course of Abraham Project, the Chilean, the lawyer, 17 members, and I'm saying that. Asem ho empe nipa na pe na ho asem ene wiase wo nsam ye de so ani bom on say esipanifo aka se abaifo aduosonson anyi wo mutipe ne sasabonsom wo bu achacha tie ni yepa asem empe nipa wo nipa na pe na ho asem emo nyina ne wo nwuram ene wono say se de ba bia duma abo bia nchi ane yonko abo anwe na jata da ne ba bia na nanum ena wo kusie wodidi agoro asemia no oden se yesemia ma abo bia nchi abo bia anwe nti na jata da kusie amoakua jata num na wodidi agoro we hide the reason so ene me pesa me sa show one more time. Show ebra nananum a mut atrankonwa wo bono ne hafo mantamu ahenie bra no wonu nyina wo menhia na amamra ne amane yensesa no emfiri ho sede yete no wontimi sesa no na Asanteman na kwam twitwie pa ahemfo eyi ahemfo ene me be kire sa video ni nyina ebra wo Asanteman pegya sa ebono konwa no nyina abono ahemfofo no dodo no ani nyina no ene me ba be kire wo ho video ha sei ma comment share archives nbi me kire ba bia na Takyimanhene no wote na wonim de anti ameka asem we ne se won se ye wonkrofo bi organa wo ho se ye fa kwan a ye be kaso ye be so ya mamre ne yamane ne yakabo ne ehunu ya gye ye ho adie ne yamamre ho ahia ye no ye wonkrofo bi a wono madwene ne se wono mantimi anye ne nti no yenke kanse no ne ye nyina ye nyepe agoro woni so se ye for bako no ama ye twon do ba be ka ho by force tie de ye ka kire no ye dinim dia be twon amoa ba be ka ho ne ye nyina yakọ se wo man ye nhwe ema mo nsei eti so be hwe no asua Asanteman asua ne ye asiya ne asembe na si hwe yana na Ameyaw Kumfi na Takyimanhene wadama asembia maye nana wadama mekai wo yedi enim se yana no nemum empani se opani otena fie man kodawe na nka ne yebu na nkarefo oka ho na wo ye hene wadama unim sa ahemfo chi ne yebididi bi echi unim pefe se amamra ne amane tumi ye kro Asanteman sabia mu uti akunyan so nanso unim se chi ne ebididi bi echi mante bi ye ne amaho sam wa ahemfie ho langas fo na gu na Takyimanhene wa ahemfie no a wo moni nso ade no sabi ye fa ne hane kwa princes mafie wo ya we eno Asanteman kan ye no unim tumi ye kro Asanteman ene asantefo na Takyimanhene wadawma
sa wonim eye police fo na eba bechi obi wo ahemfie na obete mrantia bi gina wo ahemfie anim ho ade a wo ye no na Takyimanhene wo mu gu anim ase wadama Asantehene no ntene bone Asantehene no ntene bone na se wo ahemfie anim na langas be gina wo aka mfra nim asem ayi ono so wo nsem odi no ayo so wo mema na Takyimanhene wadama wonim di asante etimi aye di ayewo na wonim di asante so ebetimi di ayewo wo ya we emrantia bi wo Takyimanhene fie wo mo di Takyimanhene din edi nsemfo wo ahemfie nanim ho na Takyimanhene ye wo buo kese de ma wo yate ye hunu ena nano kuremu obi nkase wahene nya ahene na sade ye wo ani die de wo ahene no unim se wahene no enye na fe ne asante ahene unim ohene bia ya we just wahene a oyeri paboni ni na onpass dwie mpani se ohene a woni mpani nsem no onko okon da unim sa asante ade akon asante aka moja gu eno mo de akyekyere Asanteman omo de omo nanano moja na akyekyere Asanteman sabiye mu Takyimanhene wadawma ompani nsem sa wo kyekemu a wa beje atum se enye na tipen ene na fe ene Asanteman o ya we odi wahenie obia yani yebu na emom se wahemfie animu na langasefo emrantia tutrafo bi akwadwonton kwasiafo bi egu wahemfie animu na wo mo kan frɛ animu asɛm no na Takyimanhene minni ani die bia da se mekasa mama no atia na Takyimanhene nemom se koso wo wahemfie animu hode ya na Takyimanhene na ne na obi nkase podu hye ye nyine betwe sika ne de nedwo ene sei emrantia bia na anu wono sori se wo mo ye bron champion mrantie na wo mo wo ba bia video no ba bia wo mo tia ne ye Takyimanhene ahemfie animu wo mo klemu se wo mo kura na kasa ma Takyimanhene eya Ameyaw Kumfi na atnanan mata kunyamo Takyimanhene no kuremu se ebola nye behwe gu ho a megiri sakana nanu bete ase se ye bola no behwe gu Takyimanhene ahemfie animu anko no bete emrantie kasa kire ene kasafon ene nsem frani maso won mu die no na Takyimanhene pa chohwe na ye bibi fa ho if say ye mfani ene hanen kwa prinkes ma fie ene Takyimanhene nim di asante betimi di aye no oya we bi say Takyimanhene mpani nsem ene asante mpani nsem no enhia ene mu atipen ene ni agro mu soso se ye kasi ye kwa ye wura mpani nsem ye wura bakwasem a Takyimanhene ni akon bi a watimi ni asante ahia se woni ye di akon se ye nyansam eye buku so krata so se ya hoden se ye edom ebinsida ne bisu nsida pacho muntie ni pa no wani die di ma ahenie nemom de wa ye na adwen se ba bi ade ne da no won fa nto no obe no ma ni free to no ye boss ani pa ni ya kire ne se oni to me enipa bi ayo mo bia broni e wo bono region ho epese wo mo ye wo se wo mo ya Agyeman ni wi ase Agyeman ni e odin obi na to ye enti sa wo di Agyeman hunu so obi na to sa edin no now emre bi asem bi bai efa bronafo eni ehun nkonwasem ho sade ye di kan company nsam a kire mu ase ye ni bibia efa ne bono ne ya mantem bia ni babia eye early 1959 ya eni ekonya asa bono ne afo mantem ye ni kro bia na bibia ni Ghana but go coast ni babia efa ne bono bia ni babia ase ye origin efa ne bono apart from kro ba kwa efa ne bono manso a wono wo ho a wo mpani nsam wo now enkoda eba na nsan no enam mpanimfo ntanchi a wompese wono mu buo nti no enkoda no ye niam ho sem e wo Takyimanhene enam doma na sa na adwuma badu wokono ntokwa no ntime nkona sa Takyimanhene Ameyaw Kumfi obetena sai ma Dormaahene ede ne ntente abefra wo de a ene ye ka kire wo se ye wani de di ma ahenie na mom ye ni de di ma ahenie a esori ti asante firi se ye kasa ye nim kasa se ye twi a ye nim twi firi se
obi nkasa puduo nhye na sa wo ma ne hye a na Ameyaw Kumfi wo ma ne hye ye bɛhwe ase kan de dini dwo akyerɛ wo ye wo buo pa de mampanimfo hwe ene wadama wa wo hwɛ me bia no de tie ne sɛ wontimi nkyekere Ghana emra obeyi ahenie amamre ne amane afiri menye yie Ghana no ebeto ahenie ene beto asante ahenie no ho hia ye de tie ne sɛ ye ma ofie me fa wo sɛ bra besom ye ena asante woni nkoa ye wo ahwɛfo ye wo mo hwɛ asante na asante ni nkoa eno ntina obi a pese obeserve asante no pacho brofo emie mu ntie nie si ye kaso obi serve esom eye different from enkwayo asante ni amfo obi ankoa nemum asante jutum say they offer service to Asanteman nti wo kɔ ne yɛ sɛ obi yɛ abawa a wonye slave is different from abawa anase mesom sante is different from say asante atomi me yakoa ana me slaves anase me yakoa me yankwayo dabi asante ni saade no nti emusuakuo nyina ne gia tum say ye som asante enkyere se ye yankoa eti Ghana no chefa bebre no na omu nyina som asante enkyere se asantefo afom so omu yankoa dabi fi say oyenim obi oso no ya asante ni cha asante ni bi wunya kasa wo som asante a wo ya asante ni ya asante ye kuo dipakuo moja bi na aka bom eti wo ko ba bi enei 1959 Kwame Nkrumah ene Ameyaw Kumfi emu ene adwuma badu odi kan mo ye no a ye friend ne bono ni afo region no na wonum nyina som Asanteman enna panimu bi owo Ghana a onum amamre ne amanye so nim say tradition goes on tie no tradition goes on yankase tradition go back nti so obi sori ka kire wo say wono eniema obi nananum apre agye si ho ako agye na ni mpani nsa no wono say ene wono te modern eti etwamu a busane say ene wo frantema de ayedai sasante territories na authorities atwamu de a ene na wo frantema de ayedai ana wo de kyirinye si usu ayedai say no so atwam na wo de woni kire bon mantam ho a ekamia ye say enipa bi ede woni abɔ ho asafo hene na niam omo ye ne say omo fa asante a na omo kan frɛ nim asɛm kan samfo ne nsam tantan abakɔse mo eni nyina so ene wono ka kire emrantie ne maba ewo bono ho na sema medical ka kye bono ho no adanse a yegina so ye de kasa no ema ye di akokuduro ka kire wo sɛ ekuro bia asante koji bia no aida sɛ woni ne beko negotiate na wo sɛ ye ne de wate ho a eno ho ba sɛ wo sɛ wodi tumi ehunahuna ne ye den ye mfa ni hane nkɔ aprenken sima fie ensi da ebi na to Takyimanhene 2013 Asanteman ka asɛm we ema nkoda bi nti ase ye nti ha ne mra ya ni nyinara ni nyinara ewi aduma se ni nyinara inu akidwa Takyimanhene woya no woyese na me aka chance so nyaya si ye nyinara obi akuta Takyimanhene do dada ho ye no bi afata ene na so nyinara no ye no na ya de course abra ha project has a trillion the lawyer assembly members and I'm saying that me go no nyamo mo ko we Osanteman asɛm ɔka ye sɛ wadwene mu nya du a wo ntena se firi sɛ ne nananom adi akon ɛna enkuro bebre no a atwa Takyimanhene ho ahia ne nyina ya asante nsase nti ebre bi du na Takyimanhene pɛsɛ ɔmfa bi a ekwan foforo bi so sɛ bi obetimi de ene asante adi agro bi ene Osanteman ka kire ne sɛ onyai de wo ye no aboa na dawo mane na mo nkonyane no mane be ha no nko ha aboa nko sa aboa ne bon ene Osanteman ka yi asɛm o ka no so na Takyimanhene ya we na Takyimanhene ne man kra no ankosi aga na Ameyaw Kumfi sesei oyine me wani die di ma me nana no ba sa yakoba ne sɛ ensɛm ya ne nam framam na emrantie bi ti wahemfie ani mu na wono ye rof aniamo hosam na sɛ watena nkonwa wo kora ne bia sɛ wo ho mfaw sɛ de yate no sɛ wo ho mfaw sɛ bia wo nte na sɛ watena nkonwa anhwɛ ne mrantie no ankasa na omo ye rof ensɛm a yɛbɛpie monten so no
nana wahwa wunya asodwie no kora na ye ka kire no fi se sabe ye wo mo ye timi twafufuo ne de afọ mo atikwa mo madi enya asantefo a ena madi ka aka se ohina onni mpani nsem no ne won kokon da nti se bia mo ni mpani nsem dia ene ye ka kire nanam se ye nkokon da na ne mamofa mo nkototo asantefo no fi so mo di akon wo mo di akon kura je masasi baby a metie no wo mu di akon ene ma Takyima se kokobo ma afon so kokotra ma afon so wie enti sa broni so seye aba ye no ye na obenya Asante ye se ade ahase ni nyina ye nya administratively Asante West ai nei enkroma so ba ye ne ebenya broni hafo ni nyina no Asante territories na idumbre bi na nanom kra no nyina nante ebaye omo ba Manhyia baye betu be hu Asanteman se nkro bebre okwa kan Asanteman mpagya wo mo se de wo pagya wo mo no a eti ahini ye da guo no 99% of them eye manhini because of Asanteman eti se na waje manhini na organa recognize wo se di ono bo manhini wo ne utipen no wo hu anaya mo pass wi distortion of history na wia wakasa wo pese wo chekere Ghana ana wia pese wahini eba ni munyam dabi and distorted history sa kanokre kire njirima se Takyima ye na me som sante kanokre se me som sante na sante hene ne bo me manhene mon kanokre doma kanokre kire njirima wo ye sa wo ha njirima no mami fa Manhyia na yentia kotoko hene mra yebia me di video bia edi vie be se fa se be se 80 years edi me di be kire yanku ye nim eti edumre bia Takyimanhene ofa se Asanteman kan oye ya de British Council court ankosia Ghana court ankosia gafiri se wiase mra nyina recognize baby bia obi kun ya after second world war bia no sa nimpa ni nyina no United Nations convention ekire se sansa ase nyina yipa ne dia America besine Mexico asase ye ne dia Hawaii ye ne dia enye nya asantefo nko anti opese osua dia na wasua de now mame nko kire wani amon sem bia abrantie bi Takyimanhene woye bema ya wosiwa ya wahuru na wosiwa yi oye no se we bema na mom ye bebu ni nsem unim nsem wa wokeka ne nsem wa yetan na wode ne ho etse wono kasa edema Takyimanhene enu tira ma asem na ha me no se we no woni din ena onye obia na nka ma respond no wo hu but se Takyimanhene etena se ma akwai etena na himfie langard etena na himfie sa akwai ya wo ye langard yesi kwase asem kwa no wodi no bone bunipa wo ho sa akwai na wono Takyimanhene ho ekasa wono ekasama na Takyimanhene dia ene na wode na Takyimanhene kunya no watoto nanimu ase firi se we yeti wonkoso oni mpani nsem we ye hin wo firi hin sabe we ye hin fa we ye hwan we hwan kura we ye hwan yentie ni nsem fo a wokeka so ye kwase hene wo abedi ekire ni mene de bayi ya wo tie kunya so ye kwase hene wo ka we ya wo abedi ekire ni mene de bayi na se ni wo ye suane na esuban asame nyina ne he itu oni ba wo hye be kutupa ni be ka sanse mu nyina be di sa atam he itu ye de e ka kire be ye ka se bia wo se ye di be hina tamana ye ndi kumase hina tam de be ka sa go di abele wo wie ni ba ne be di ba fa de atifiri anka ye tibu no ya brante bia ye fan prince wo mo se Takyimanfo wona kasama Takyimanhene na me busa Takyiman panifo Takyimanhene fofo ene wo mu ben akonfi Ameyaw Takyimanhene enti se mi empanifo am wo Takyiman
ba ko kure no omo nyansa mo betime tu abrante we fo se ye nsoma se bra be kasa ma Takyimanhene ena mo tia himfie ho ena se munim nyansa o se de ade ne hamu mo be sua nyansa ne mo hu se no abrante we ntimi kasa ma Takyimanhene na se wontimi kasa ma Takyimanhene a na de mu hu de ekoso social media ne so enti panyini bia na obetimi aka cha yeah emranta yini so wodu am na gina ho ma me ya se mo me sa tutu asre na Takyimanhene biu firi se on say ye bojam ye bo abo ni jem pepapa ne ye pesa abo ni bi ye bo ni jem a ye di musi egu a ye bo no ye pesa abo ni yidi tintia na Takyimanhene ani dia ye wode mounti ena mfrani mu asam a woni mpani nsam se wo na wo ye Manhyia no wontimi nkasa sa agire Asanteman na ye se won koda bi kuru ahemfie ne mo ho ena nsemu no omudie tese Dormaahene entimi nkana asam a wo mo de beso ye mo ho sa mo tete mo primitive history na ye kan mo kan bo no ho no mo ba bi a mo kan level ne duro ena wo ya aka PSC no wo fre ya aka PSC fre he ni kodu he krobem now mami sankofa video metro na me nkyerɛ wo fre ni mu asam a sankofo ete ho Takyimanhene fie o edi yenti ase no wo dey bawe ne be man san su nyina ato betim ni bie kade o ye ne de se first he se bishop bi ase na wo som na he sa de wo ni ho biem anything ne yenya president ba ko bi now the Ghana for ni bi yeti bonkoso ni o akoya wosiwe ya wahuhuri ya wosiwe ti bonkoso tabaya wosiwe ya akwa na dwene nya dwuma we ya wosiwe wode ne langard sem yese wote Takyimanhene no langard o ena odi nsem hu wo Takyimanhene na so obepe mpani nsem papa asua no hwana ka kire wo se ahenie ni hobi hwana ka kire no ahenie be ni hobi o se ne ahenie ni hobi o dia ene ne nanan wo se wode bo no homra ne se wo Takyimanhene no ade ne wode bo no homra hene na sawodo na bo ho mra hene se Takyimanhene Ameyaw Kumfi dian akanfo piesie dia ene na osante de Asanteman se wako age nsase bebre ne dia na bi na mote so obi no eno de ma eno de da bia no de ni obi on se wo fa nwansa na ho obufo on obre wo kurom ena se wo ni obi otufo na kono obi tu no bafo no watie bi tie de me ka kire wo no oti se wo se na wo se Ameyaw Kumfi udi na chi dia ne yesa osua ne ye eti se enai se dia wo kasa yi a obi ati bia na ye bofro ye obi ati se dia wo kasa na ne bofro no se na ne na Ameyaw Kumfi a yenim se wo ye Manhyia Takyimanhene ontimi nkyere mu mpani nsam wana hwana ka cho se ye nya Ghana president ntino e kyere wo se abe cancel ahenie bia mu hwana ka kyere wo ene bia na momo ahenie no fisa Manhyia de Asanteman ne peda amo eti Manhyia de mo betimi de akwa Ghana government mayen chiro mpani nsem na Ghana ni president bia ni ho a wo se wo betimi a stop Asanteman president bia ni asase we so enti ensem fini nsem tantan sei enna san nkoda we mu egu Takyimanhene fie ene wonu politu nkoda no aka no ene wonu politu wo mo kikan sam tantantan company nsam anim ena media ni so no wabon wonim hwe wonim history ena won pese obetie wode wotan ne yaw ena wode yam ni media adwuma no eti when office wanya de papa bi ye ade no so wo ye ne ma 1000 years wontimi nsesa no Takyimanhene dipu sama ontimi mpagya no ho mani asante ahene ye meyepe ensida ebuno akunya bia ni ho a be se be sori a wo se obetimi asori ti Asante ebunu ho akunya bia ni ho eti aye den na aboa no ba bia woda no mane na wo se wo sori na ne aboa na be ye pe no wache wawe ade na ese wo ye sa wo pass ndwie no no mpe fi se saudi aboa ni di agura wache wawe na wache wawe so pen aboa no wache wawe na na awe ne pen entity de ye ka kire no now akodai ya abrante ya wosiwe ya ti bonkoso sa na nyansa bia ni tirimu a won pass ndwie no
wo ya de bi de agu na Takyimanhene ni mu ase fisa nsem freni mu asem no wo keka no airtime a very disgusting, terrible. And go forward, they don't want peace. And these are the same people. And we turn it back to say, we want peace, we want us to be. But Nigeria film will say, I can't cast no work and ye 20 yet, yes, ye channel. Muntia sometime time be a walk cow. It's a bien of a friend who said, "Why you king?" Beyond the no, beyond the no. It's only uncle Dubai and who bring a king. No other countries seem to be a king. Now, Ghana, they believe it is a now person who offers artists in some way, what they buy. Send to a bottom, and hey, now I promise you to do one of the Abraham way of my mobile. I promise to do a friend who's away in it. To want to be an all cafe. Now, on say yes, we will be a walk of wood or some parfait. Bema is one no egg, 2 eggs, nyansa say. Ye ni ken bia ene ye ni wo hene bia kase bia obebi obi ate ne baby na wono wie ye no won kasafia wo ka kire tuabodo manhene emra tuabodo manhene ne wo Takyimanhene wo nana ne ye pe o tuabodo manhene eye manhene Takyima ye manhene munyina otumfo ne pagya wo mu o tuo ka kire wo no sa akoa bite etuabodom na tuabodo no o ka kire wo se ono Takyima o hye Takyima ase wo se Takyima ye hene manhene dia ene tuabodom se ye manhene woni ma me ka kire wo na wo ti Takyima ahemfie ye memasem eti se de wakontokwa bia ko wo mpani nsem bi asa wo nana adwumaku Ameyaw Kumfi wo mpani nsem bi a ehu bia ma aya monka mpani nsem ne yentie mo ba munya asante wo na mo meka de mo aye mo de mo nana no ye ne yentie bi ne yenhwe muni hwe muni bibia aka kire yo enchira mansan eno ntini ahwoye a ne wotan na wo sono ta so de bo bebo sei motititi mantwia etiti mu nkonwa mfiamfia so na mo ye rough na wo ba bia wote akura se wo ye hene ba bia wote no wo so wo hene na de ono wote kura wi ne Brɛaking ma so wote Kumase eti Kumase Manhyia na wani nso ade akura ne sa unsa wo yesa wo nana na wo ha no fisa wo nana woni din ene wo so na kunya ni so compared to Asante na kunya ni so na hiniye ne yeketoa eti wo yesa wo ko ha no wo paase ba ma no eti yana nan na media metoto asere ne se sa emnante akohwefo ne yeso wo muguo no langas na begu ne fie na nim wo no a yeso wo mote wa nsadwase ne wo ware no moto no a mo bra bia no obedwa mo kasa kire obenya mo kasa kire vize wo twi na wo ka no wo ntitwi nche Asanteni ena wo kasa na wo ka no wo kasa ni wi ye be kire wase se waka kasafon vize wo nana Ameyaw Kumfi Takyimanhene otimi nkasa asem no onte so obewu afra asase so wontimi mie na no da sa ni tipen ni Asantehene otimi mie na no nye sa de ne da yen kansa mebri nipa di wi ni yen kasa wie fi se wonim di Asantehene timi yema no eti yana nan wada ma mesa toto asere obi o enne sa brante we kasa na nya sa wada to asemu yentie ni nsamfo bi o wonya hene wote dan mi ensa 1 2 3 mu ye bot bia obi akra pa ade etu na sa ade bia ni etu na obi ala opere bi obesuma no ho beto no wo kwan bi atachi bi achitiri wana ana bi aka so wo sora wo ko yes wa fa wontuma wo no wo pa no wa kwa kotum bi opesa wo so tie sa kasa ya be jai sa na ma hin wotwam oni wi ase biem tu Kumase wo bo de esafo hene yeso yetie Takyimanhene ye bo de esafo hene sa ne o se ade yo aduma gbadu so o so be bo de esafo hene nti e ka trebe ye nyamba na bi atrebe bi akase sa ko bi se ole ye bagana ye bebe bi kunkum be nyina egu Ghana na akwaya wa ye ne bukantan mi ni Ghana no abetimi abube na usuro wo se kan
Akwa better be friend the prince. Why the book can't time? What's up for me, David? Who's the no away? Binianti be sebe. Yanyamba. Yanyamu for. Now what did never be out to a young piace? Oh, bad. Now over trackers and member war be cigar. Two can we? What do you get? I don't know who's your face. And I won't back. Who are it? A man in the halfway. Who can swallow a free grandson? Who do we answer? Who do we back? Oh, the brainwash and I said deception at that sound could I win with him. What him say? The bread. Obia was our region be so called a bono, South Bono, a bono, it was a dim a hammer, a beham so could see every year. Obiting France, I want to catch us also a bononi. Eh? Eddie and a bono for him. It seems say, Obia or no one out Bia was our Mupono champion on Etna say, where you're more time for. Now, Obia catches will be to sample a bononi. Eti enkosi da be ne ye betanyansa we ye beto mutirim enkosi da be obiti sampa was we ye bununi obi yankransa was we ye bununi obiti sai kwa so ye bununi na hwan na etetem yen kan kosi da be ana mo ahyeda na yen tie nsamfun bi a wo sai katwa to ase to ne ho betete na wa kan se bia wo media hesu me ka kire be won ne me ne mamo. Someone really no one just a casa fee, casa tantai, and was walk as I am. Who was the fool? You bet catch us out more and want to be Piabo Tibia or Ghana Maimu. Maybe I'm in the man with Siane. Wow, show. Empty barrels, oh. Empty barrels. They make just unnecessary noise. Such useless. Now, who baby I was shed at Jimano. See a two a trust a first roof farm, who bet me Pia Crackroom. What me pie? Who touch baby out here touching my CA? And mock my sim as in conquer over fine wacko. Shall watch it into all Beman. Oh, how on what it? Oh, good, I'm your Kumfi anymore say. Oh, Yana, your best reno. Yana Ameyaw Kumfi, Nana, your best row. Unim, the Asantibet me, I and the Asantimi amount. Sabiamu, Unim say. Asantemanhene baby efi a yabetena se eti wa besi ne no sabia mu wo sha ase se wo kekere wo de no wo yire ho ba ne mum oni Asantemanhene enyepe nti se ensam aniam Asante aye no enye wo na wo betimi akasa wo de bibi ye no anu tire du mbre bi wo nananom ese sa Asante ne Asante nsem wo de ne nanenam en won san kosi aga asem wo emfiri wo da wo ya we nti ka kire ya ka kire nchirima no ya ka kire wo mu netum kodaifo na subantantan sei no emfasum dwema kasatantan emfasum dwema sa kodaya ne si wo ka kire se wo no nim se Asantehene asesa Asantehene sika akoto no wo kasa hun se eye ne nguase wo so obi onum nyansa bi ate ya na ono Asanteman awura no sika awura na sa asesa ono ane gold koton nyansa be ne wom na se nipa we di wu Takyimanhene chi a eye ne nguase ogu ani mu ase Asantefo hu ye de ani ne hwe omienu fise ye hunu se so obi akoda bi pia montu wa meka nyansasem a ase de wotete ne nyansani se no kure se abrante ehunu ne nam wo ye bodyguard wo ye landguard man ena ane ne nam ena wo kasa se dia na na wogu ani mu ase na se de yaka no ye mfa ni hane kwa aprenkensi ma fi e wodo a e de beba na yankwa na menkyerɛw ebre bi etwa mu nananom atrankonwa wonom ba Manhyia Takyimanhene Nkransanhene bro ne hafo nananom ba ye se wonom besre Asantehene se nkronkro bebre ho ankompagya ma won se de wapagya won pacho yenti we ne besa ba part 2 na ansa no bedi mo onu an entumi sebe e fa no mo se bedi mo so yise otufo ebia opagya no anaso ode no ho ema no de bai ai asanu ni ada se de mo ha atire no we dey aso chief yo enko bi susu ho a em se e ho no enko pi yo ya eso ya nka bi anya ni pa bi ba regional house bank yepe na so wo mo ye ni ho ya se wo mo atu pe je ho ni eyi nti ya no ne de betu enu
be ya on betumi be ya ba ga nya so di na mo ye ka asɛm a na ɔmo soso yɛtumi ka bi na ɔmo kuro no so bi anya mfasoɔ bi a ɔmo soso nya bi afi kɛsɛ mo de to no ano Graya, na que isso aí bodinha. Não seria. Não fosse no. Mas o dia sempre na ciência na robô inclusive. Não há de tanta assunto pode. Sanity, o corono é de ampa. Na, João. Não mais isso. João. Não posso João. Sim. Não é de não colocar. Só se supa. Já. Não grey. Include night. João. Para Takyimanhene. João. Assistir. João. Night. Não pensa folhar muito a mais. João. Você include night. É bem Takyimanhene. Ana pese peja na oyo mo na João. A minha empolgação da João da coia pratica sempre na hamza na João sempre na ta Takyimanhene de to baka na mais acuse é de família peja João apenas a gente não existe se o peja ya makashi wa hibba se de peja João então vai até country to the peja ya de bia ya bi suma João assim eu nem por como assim bia aí dia da ho ya on pensa mal bia aí ele ko João se a gente se ko na me tin ko fa bia santi João bi ya pa de ni ya sada João se on tem ko fa bi assassin ko fa bi já pa de não sanity João se não vai sana asema ne ya mpaka usema kwa maji João ampa Famoti mbebia abodi mama se ampa so bo amai nye wo nko João doso João se nye wo mo nipa no doso sabe asantia asantia João afi we enti ebra nananom a won wo bono region na sabre no wo nyina baaye a Takyimanhene wo ka ho baaye bi o nyina besere se Asantehene moa wonom na wo mpagya nkonwa bi wo ho enka wo ho na wo hunu wo mo ebre bi atwem a Asantehene no wo ho no enye na asem ache yie ti wo hwe video no kra ti bi hunti so bi ka kire wo se onti ase se Asantehene e won saase na se wo ti kumase na so wo hwe bono ne ahafo a ye be koso ayi adanse ne de wo akire wo se amamre tradition goes on, tradition don't come back. Dear adia ya odia bia na ya odia obi antime sesa no na me pesa wo hwe sa bra ne Takyimanhene na wo no e ka asem bi na yemfa nyansa nto sa amrante no wo mfiri Takyimanhene a sa adwuma badu na hye wo machi ene wontimi nkono tokwa na Ameyaw Kumfi wo tena se ama odi abe fraud ya wo de fraud ya yebetwam nyina nwa gutise nwura no yanko yanim Makura awoni tumfo onu wotumi so wobo no onu wotumi so woseno asase ya yetisu yi de ananu moni menti ni na hanjabwa ni yan kompon ya asase yetisu yi de dani no woni tumfo bajo muntie ne ye pao ifi apoma hankron aduokron nsia mu asem na me no wokanti wonom baaye no nkran sa hene na e kasai wonom sira tumfo so wompagya wonom munya meya amanhene na sem wo kan ye ne se asase so de uyi otumfo a wosoro wo wie mu a yedwene ho se wo nyame bi wo wie mu na otumfo wa asase we so ene wotumi
ewo kuro ne friend Gold Coast ne friend Ghana no patcho montie die pa eti ebra wo bono ne afo ahemfo no bono no ba ye Takyimanhene ka ho bi no mba be e ba ya wonom dia ne die ma dia ne die se no no na die no ane se na amen na o se why de wona nanom ye de yi patcho yenti hai yɛntumi nyine nsɛm adeɛ da gye ne ɔno adeɛ akyɛ nti mesrɛ no sɛ na biribi atwerɛ biribi nso na ha yɛ hɔ ntira nti medeɛ deɛ meka no sɛ me nana no prako patcho deɛ ɔkasa yɛ Takyimanhene ɛne ɔkasa nti muntie ne muntie ɔno ane no mu nsɛm ɔwɔka na sɛ tradition goes on dia Ameyaw Kumfi ne yura fi ne ho ana ɔnti ma ne yura fi ne ho sa yɛnko yɛ nim sɛ ɔhene ba Kumfi nti nana me prako ayɛ nana Asanteman mensa bonsu ne mogya no me prako anti sɛ meka na meka sɛ wɔde saa koroma me a na ɔntontwene sɛbi biribi na ɛyɛ a mentumi ntra sɛ me mma ɛna boa no me nana ne mensa bonsu prako a megyina ha me nana ne nana yɛ abrɛfi ɔware nana kwantwitwi yɛsɛ wobɛnya sɛ dwomfoɔ wo ade ɛforo na nana apoku ade sika ne prɛn so na ɔno ane mogya ɛna abɛdi Takyimanhene kadeɛ na ɛfɛ sɛ nana no abɛbie na no aka biribi akyerɛ sɛ me nana kuro yi fa na bɛsom kɛfɛ nti deɛ ɔkasa yɛ Takyimanhene na saa bere no wɔsrɛ Asantehene no hɔ na apoku ware na wɔne ɔkyerɛ ne sɛ ɔsrɛ no wɔka ne mpani nsɛm ɛkyerɛ ne tumi a ɛne ahenni yɛ so a waba a wonim na mo kura deɛ enti ya na mo se yɛkyerɛ mo mpani nsɛm wonana no wɔkɔ no kura se wɔba yɛ no wonim enti yanka nkyerɛ ɔte Ameyaw Kumfi nka nkyerɛ wo sɛ onim ahenni bi dada na ɛsɛ ɔka kyerɛ mo ɔyene nana wadaw ma yɛni nsaw kura bia nipa bia ni ho Ghana onipa bia ni ho a wɔ se wɔno ebetimi aka asante anu ato no aka de ni ho de ato asante so ana asante ade wɔ se mempene ma mo nka sɛ we yɛ mo de a obia ni onipa bia ni ho ɛni tembre botufo ka kyerɛ mo sɛ wɔno na asante sɛm ne na hindie sɛm no so wɔka wie a yɛmfa nkɔ court ɔno na sɛm yɛmfa nkɔ court na court bia ni ho ade bɛkɔ a yɛbɛtwe na no court no betimi atwe na no ɔwɔ fam court bia ni ɔkɔ bɛyɛ saa ade no ɔmo ka no nipa bi nte aseɛ na asante sɛm no wɔka nti sɛ ne wonana enim deɛ wɔyɛ nsɛm wɔka gya akyire na sɛ wɔkɔ a ɛyɛ dɛn ne deɛ moma bibi asɛ wo ade wo yɛ ho sɛ amoku a woni wɔsono yɛ pɛ ɛbɛ possible ɛdɛn na amoku a timi ne wɔsono yɛ pɛ ɛnyɛ yie gye sɛ wiase na sɛ sampa deɛ a amoku a ɔntimi ne wɔsono nyɛ pɛ asɛm no eti Takyimanhene ne wɔsrɛ na apokuare otumfoɔ sɛ wɔmfa nkuro bi a wɔ bi nka wɔmfa nhyɛ ne nsa na yɛ nana no so ɔmo ani hunu akyiri nti no amamu saa ɛte sɛ anuonyam nyinaa abɛka nana ɛyɛ ka yɛ asɛni nana Asantehene mensa bonsu ne mogya no me prɛko anti sɛ meka na meka sɛ wɔde saa koroma me a na wɔntontwene sɛbi biribi na ɛyɛ a mentumi ntra sɛ me mma ɛna boa no me nana ne mensa bonsu prɛko a megyina ha me nana ne nana yɛ abrɛfi ɔware nana kwantwitwi yɛsɛ wobɛnya sɛ dwomfoɔ wo ade ɛforo na nana apoku ade sika ne prɛn so na ɔno ane mogya ɛna abɛdi Takyimanhene kadeɛ na ɛfɛ sɛ nana no abɛbie na no aka biribi akyerɛ sɛ me nana kuro yi fa na bɛsom kɛfɛ ɛte sɛ anuonyam nyinaa abɛka nana ɛyɛ ka yɛ asɛni mɔdi ho asena yɛdi akɔpem de bɛpem a me aka sɛ ɔma bi aso yɛde ko ne ɛyɛ na kyikyerɛ ɛdi yɛduro no deɛ yɛka sɛ yɛsaa dua no sɛ yɛyɛ atete sɛ no ntoɔ yɛkwa nkuro ma wɔ ɛbi sɛ ɛnyɛ yi Brɛaking ne madi adeɛ a ɛsan deɛ ɛbɔ anata no a na bɔn nyinaa ne yɛyɛ baako no nyinaa hɔ mɛ na yɛn nyinaa bɔ me frɛ bi asante wɔ hɔ yi egu ahodoɔ nkron yɛwɔ kwabere
yɛwɔ atwuma yɛwɔ sɛkyerɛ yɛwɔ asante akyem yɛwɔ amanseɛ yɛwɔ adanse ɛne yɛwɔ manso Abraham nkono yɛgyina asante baako yɛnyina asante yɛsane sante taama yɛbɛka ɛbɛyɛ nkabobu no aban deɛ ɔde yɛ nkabobu a ɔde ma sante ɛni na sɛ aban ma yɛ biribi a yɛsɛ boro ne asante boro ahafo ne asante ne yɛnyɛ mmienu te sɛ kare no a ne yɛsɛ asante ne yɛnyɛ baako nti ne yɛ yɛ dɛ deɛ mesrɛ mu naa ma mobaeɛ ne sɛ sɛdeɛ mu nim no sante no ɔnka sɛ mmienu asɛm baako pɛ wadi kana de ato mu nim sɛ tano so bi ɔno a yɛn adwene dada wie eti yɛde pato a no bɛsi ase yɛkɔ so sɛ bɛyɛ nkyirima no nyinaa bɛhunu sɛ ɛnyɛ obia no kɛkɛ na wɔde kasa te sɛ dɔmaa ne takyiman dɔma no ka asɛm bi adanseɛ bia no nkampani nsɛm bia na wɔn kriti trouble de ma wɔn nananom no yɛnyɛ saa adeɛ no yɛde adanseɛ mu adanseɛ bɛba sɛ asante kasa adeɛ wɔ yɛ ne deɛ a ɛnyɛ tintirinti na wɔde gye ɛyɛ ne deɛ fi sɛ ɔsantehene ɔyɛ akoroma ɔfa adeɛ a wɔn srɛ ɔno ɔfa adeɛ a wɔn srɛ o adeɛ ne deɛ bia wafa ɛnyɛ wafa awie na abɛgyina kyerɛ bɛyɛ nti saa berɛ no koraa ne ɔmo kan ankosi aga ankosi hwee eti sɛ nei wose wote wo baabi na wobɛtena baabi wadi wo nyina wo bia mfrɛ wo ɛdeɛ ne si mo pɛsɛ mo twesi history ɛdeɛ no no nti adwuma badu ntimi wo ne ko wɔde ba takyi ma wo na Ameyaw Kumfi wadama yɛsrɛ wo paa o firi sɛ sabi wo mpani nsɛm deɛ ɛntimi nsɔre ɛnti asante takyi man dabi dabi katakyi bɛma ɔyɛ bibi di gya mo dabi ɔsantehene katakyi poko a odi kan yɛ bibi wɔ hɔ asɛm wɔ hɔ aha takyi ma deɛ dabi tinana o mpani nsɛm na bɛka kyerɛ takyi ma mmerante a na mo nka kyerɛ mo yi na ma mo nka ma ne entra emma enye sɛ ba nkawe na nyinahini entra kora emma mentra sɛ wɔn mpani nsɛm bi na mbɛkyerɛ takyi ma nkoda sɛ takyi ma anie sɛ ni aya mo nka ne yie nkyerɛ wɔnom efi sɛ yɛyɛ ka kyerɛ mo a obi abɛhunu mo ada paa sɛ yɛka takyi ma mpani nsɛm kyerɛ mo nananom a wɔbɛhunu mo ada paa Ameyaw Kumfi ahi akunya ɛho nie yɛbɛtumi akyerɛ mu na takyi na mu no ɔbɔ ne man kora kosi sɛ takyi ni man no ekosi sɛ hwan na man yɛ takyi man enti mamumfa asɛm ni hɔ a mamumfa asɛm ma mempɛsɛ mɛkasa adwuma badu bɛhyɛ takyi manfo akyi sɛ monhyɛ da nyi so saa propaganda ne sɛ akanfo piesie ne saa nsɛmhunu no na momaya na momayi ye na enkoye sɛ mo ne asantefo bɛyɛ back and forth menye bi da na Ameyaw Kumfi mesre wada onananom no langas for egu fie na ne mo no sabi ye mfa ni hane nkwa prenkes mafie wonim mpani nsam so dada sɛ asante atwia fa so pen wonim katakyi atwia fa mo so ene ma takyi ma koye kɔbɔ man kɔ manfo so mpani nsam ne da hɔ enti mu nkyerem na sa akɔbɔ ne sa na so wɔn de wɔn afoforo yes wɔn bɛ kasa fon tantan na amawo agyina yie dia a ɛne ne yɛbɛfa mu nyina ne yɛsie mu yɛde kante bɛbuto mu mo nsam no nyina yɛbɛsie no yɛbɛsie nsɛm bi a mbɛka bi a yɛbɛkata so nti samo pɛsɛ mu di mu aheni a nana wadama mu ni aheni na mo nsɔre na mo nyam mo aheni ne nyɛfɛ mo nka mo pɛni nsɛm kyerɛ mo nananom na emom samo company nsɛ na wo de asante bɛto fam na wo asɔre deɛ hunu sɛ enye yie fi sɛ asante nsɛm ɔden na mu ɔden kyɛ takyi man yɛkuru kitwa ntina na Ameyaw Kumfi wadama onana mesre wada mrantia ne nsɛmfo no ɔmoto ahemfie kana yɛnsa aka bibia yate ɛma ne nyansa na waka sɛ obi abu anim tia sɛ sa akoda bi di wachi no ɔno timi
ebie na no kansɛmfo sɛ wɔno nim sɛ Kumase hene na wakɔtɔn ni golden samtan tanse na sɛ na Takyimanhene ɛkyena yehu sɛ ɔne saa nipa ne nam a yɛbɛhwɛ omienu na yɛwɔ asɛm a ɛbɛka akyerɛ wo ɛwɔ to wise is enough we part 1 me de part 2 ni bɛbrɛ mo nti anytime bia no ya ɔmo ba no de ɔmo ano bɛkeka nsɛmfo ne nsɛmtantan a yɛde ɔmo amu videos a ɛkyerɛ baabi a no ɔmo hyɛ baabi ɔmo ahoɔden duru deɛ na ɔmo pɛ a ɔmo nyaayɛ aba bɛkyerɛ deɛ nti a ɔmo yɛ saa deɛ no nti nkɔmɔ no ɔmo di ne Takyimanhene nyina yɛte o nne ɛma wona na no wire enyo ɔmo adwene sɛ Ghana constitution anase amanyofo na ama asante ya asante mamo nwene sa adwen no enye noa nye no kra eduru dia asante kra no twitwaje Ghana no eduru dia asante hene ne twitwaje mo yebesra mo momatu etu ngotwere ba biatwe na asomdwe munim ahenie why na asante enya nhye obi ase wo mra asante nhye obi ase bra na beso Asanteman o dabi sante de opa na waba fi se edua so si wona se wonfa ho kotena mframabo a ebetu ahwe Dormaahene ye wonse wadwo enti Takyiman mo nsum fidie ma na wonsum nya de a obesom enkoyie ma enya dwuma obi amfane nsam beka obi a ye de nyansasem ne nsem ne empani nsem a wona nanom abra bombo ye bibi o mo ye bia na ye beka sa akere mo I the reason so your friend what is here ba amamre ne amane afie tete obi kire tete obi ka kire na nanom so e kire bien na mafo si obi sua ma wasante sam nhia na watimi dia kire Ghana sa woni mpani nsam a Ghana kora ne kire enye yie no ntina afro besi ne wo mo twefo wo mo bo no mpani nsam ne amamre ne history ne yato atwene no nti am yada ne ahoho nti ye kwa hira ye nhira Asante fi Asante ama amamre ne amane ya yakono wo makasa ho ahia ye nti se ne so obesua abu apreko se obedo saade a usua no wia no ada nase medem besia sei oba de wonte ase no drop comments na me ba bi wa no ye frem ode hye ba ha ye nkwankwa anu ase the reason so medem besia sei ye beto aso medam ase fa